Wo frame me adwoa search name mesro na wa subscribe to my channel. Me a notification bell no so for more news. Ebusuafo nipa yo kase eye Voltarian ni ofi Volta region. Na o kire se nde Voltarians o nyina age atum se NPP aban ne betimi abo mo. Nyesa agro no mo di anase nye political talk bi e na abo mo so mo ka but omo hwe niam for the past 8 years, His Excellency Nana Dankwa Akufo-Addo ayede ama Volta region for. There's no doubt says Omoto Abano they appreciate the NPP amayoko na titru pa na ego mfo ma me no. First, ubeni ba because we na easy. And so His Excellency Nana Dankwa Akufo-Addo na NPP Appointee and the Volta region for so. Yami ayomo adu momba eco school free a enya de obeda omo echi de ama NPP amayoko ti Volta region for 2024 and na NPP most of na money e dey be mo so beto aba no de amamo anya asenketo akra nti no NDC for afide na ze hina mo gina mo osoro ni mo fie no eya hia asase so na so osoro anya afi mo ni ba papa po because kame akwa is the Volta region for the news e ba na research na e be nyane say NPP aban ba yi wenje omomo nti omo so e beto aba de ama NPP amayoko no mo follow NDC for all these years. Omunya the papa be free NDC into Volta region for a fee. I think there are a number of videos ma upload Volta region for omo HS on beto abano e de ama NPP ntinya agrokra and omo e de ntinze ma woman e de etudwa. Ya bisa me say den tina me ye video and we are be me sa me pa chew me wo drinking spot kakra bi nti de bia de wo ho any music nti eya me betem me ho ewo nsua no ewo duase na ma ye video me pa chew MPP for egu apoeso ye campaign ema Dr. Mahmoud Bawumia ani ye MPs no app no so ahio apoeso aye hyehyehye didi atem ani se for manu ya o nanso unim o president ne ka say Mahama o say no ababa say nti yenko ye cheda enu no ensan ye me so ba me comment section e be didi matema wasam ma me more vim say me nko ye video nti mu de mungu so didi atemu ya ena edemu ebeko opposition former president Mahama mpacho mbisa wasembio nti was okojina KGTR market ewo platform kesiye so ena wo see KGTR for market way eye ubresu na usiye ena MPP for ba omametua so na market no edisika bremu no mepacho ni diem ye former president ubetumi aba Volta region abegina platform kesiye Volta region ye capital town eho akachre ho for market for say a whole market for won say na mo siesie mo market no for president Mahama untumi nka World Bank no untumi di dansie bia wo ho say why bibi atu ho saa o nti untumi nka eho na obenya vote no nti udi fa market no fire campaign na jai ho de e fa to ho ye nana Jane nana papa bi nana ho fe mi si we oba nti ya mi tu chama nana wan say musi napo wadidi Kwame Nkrumah atem nti mu di aye mu campaign na mu ye na mu gina so 2410 na mu no eya no mu magye ato mu ho napo eko nzima no mu ehu se mo ni tua video no na Jane utina open top no ka no bo aben pin obi an pie obi an so ambebo odi obi an so ameyedede no na wakuma mu no se na eyo enije wo mu ana se musumu konsewam na Jane se we ho ye tu mufua muntio misi wiase ye dinde ye mfa nto aba na anu audi obi mekoko hwe egu ye wo market no eho na nimdie afri NDC so se unnim a enemi kan kire fi se enim guase no afiti ase afri baabi na ko wi obisa se Dr. Mahmoud Bawumia si obefa youth aye training na ofa mo adwuma osi ayi ben for no befa me ma reply obefa 2012 up to 2016 ore fi ana nkrofo na waje mo to fie adum so
agu obi adwuma a dum so asɛ nkrofo coastal no ɛno nkrofo no ɛna ɔba bɛfa ma reply uka sɛ saa refi hu na akɔgye atu NDC 40 na mo bɔgye oso no nyinaa so na ebedi daabi mami ka sɛ mi kyerɛ wo me besuafo nyinaa yɛ NDC nanso onim bibi ɛna me so from 2020 manya kakra this 2024 masanya mo ɛwɔ besuafo m efi sɛ me kyerɛkyerɛ ɔmo niem nyame ncha de digital obi antumi mbɛdada ne nua sɛ mo banam si ɛyɛ nkwasia na ɛsi ɛyɛ za ejimifoɔ na ɛsi ɛyɛ zu nti mu ka sɛ yɛbɛsa daso de bia na yɛka saa nsɛm no ɛnɛ ɛyɛ zu ɛyɛ azan ɛyɛ zu ɛyɛ ndada ɛna yɛde bɛgye mo so munim sɛ ɛnɛ sɛ nsɔfo ntumi ngyina saa wiase mu a ɛdi ɛkyerɛkyerɛ mu nneɛma yɛ binom deɛ yɛbɛkyerɛkyerɛ mo paa efi sɛ saa ndada nsɛm wei abɛtwam nsɔfoɔ meka kyerɛ mo moma kyerɛkyerɛ kronkron no ansɛm na ɛwɔ mu no ɛnda adi ma nkurɔfoɔ ho sɛ ampa mo yɛ onyame adwuma ɛnyɛ sɛ mo afɔ mipa sɔfoɔfoɔ kyerɛ ho moma nkyerɛkyerɛ no ɛntumi yɛ nsafomanam sɛ ewiase mu a ayɛwɔ yi yɛatwerɛ to Bible mu na mungyae politics yɛmfa politics ɛmfa nto aside sɛ saa wiase mu a ɛwɔ yi yɛatwerɛ to Bible mu sɛ ɛbɛbɛm na sɛ amba mu a ne onyame asɛm na yɛ scam na ɛnyɛ anokware na yɛkuo bi ɛna nkurɔfoɔ ate moma yɛnka anokware nkyerɛ yɛn sɔre mba no na mungyae akwankyerɛ nsɛm no mungyae prophecy no ɛdɔɔso dodo moma yɛnti Bible ase moma Yesu Kristo di na mudi ɛyɛ wɔn adwuma no moma yɛnti Yesu ase moma yɛnti nyame ase sɛ yɛn sɔre mba saa ade apie wɔ Ghana yi moma yɛmfa yɛ politics former President Mahama menim Koran mu die o nanso woyɛ Christian nti Christian deɛ no wotia nti mungyae blame na amudi ato government so ebia amudi yɛ politics no mungyae wa Yasantua the second a former President Mahama ubisa said Dr. Mahmoud Baumia si obefa youth aye training munyina desert no video mi wi a messend bi ama ona o to aware chief sofo aboka himself azoka himself fighting e woni fi on ne nkwara no so you could see say almost center na e was rim no de ne and as I said young party for na e was rim no let's commend them the appointees from the north. Yeah, in fact they are investing in the north and it's paying off. Abujinapo. One is Abujinapo. Let me have said, say, if all the youthful appointees ever for party not to send the Abujinapo fan word, Savannah region. Your core northern region, you could see how the people gel. No, are you surprised at what is going on? Abujinapo is like the father of the Savannah region for both political parties. Let me tell you something. Was it community center be honum? Oh, but tell the one they launching the campaign. He sponsors every constituency every month. For 2 months now, he has started sponsoring Bono East consistently. 2 months now. For 1 month now, he has started sponsoring Ahafo and Bono. Be a one pay, but I can't say the you for better on Bonabaso. Abujinapo. Or support mo. Me say Bono East for 2 now. Yebe assembly election is the only appointee I will be support you. Oh, Bono East. Yes, with materials and physical money. Abujinapo. I'm telling you. And as I talk today, you can call any executive from Ahafo or Bono. So me say from last month support came because I know it. And the person who led the region the Ebreno, the Savannah Regional Secretary, Isa. Every month, Oscar Savannah Region or the support every month, every constituency. One Savannah Region, every constituency one pickup. Motorbikes, I'm telling you. See, such investment, and
Only not I'm not surprised the words we are hearing. The respect, dignity in confinement. Omodiama na no Muslim. For not all. For Upper East. Hanan. I'm telling you, me a council member. Meaning praises are in region deba. Fasting time, those days, sugar, rice. No. Kogushegu area. Tampuli. Tampuli. Kokaraga area, the finance minister.